Daniel tinsia eso Dario enise ode amantama hemfo ohaduonu besisi na henie no so se woni ahema no nyina so ne wonso abrempon baasa Daniel ye wo mu baako se amantama hemfo no mu akonta nkyere won na ohina ade amono na Daniel yi chene abrempon ni amantama hemfo no efise na honhoma echene so wo ne mu na ohine no reye de no asi ahema no nyina so ena abrempon ni amantama hemfo no hwehwe ese obenya Daniel ho asembie ahenie no fam nanso wanya asem ana boni biara efise na odi nokre na wonhunu ne homfom so ana boni biara ene merema no ka ase yare nya Daniel yi hu asem biara gise yehunu bi ne Nyankopon mra ho ena abrempon ni amantam ahemfo no kɔto a ohene ka kyerɛ no sɛ ohene Dario nyankwada ahemai mu abrempon makoma amantam ahemfo agyinafo ne amradefo nyina atu agyina sɛ wɔde ohene mra bɛbra na wahyɛ mmom sɛ obiara obebisa onyame bi ana onipa bi ho ade biara adaduasan yi jiwo ohene ho no wɔde no bɛto agyata amena mu enti ohene hyɛ mmom no den na ma wɔn kurukyire atwere a wɔrensakyera sɛdeɛ Media ne Persia mra wɔnane ani no teɛ no yenti ohene Dario ma wokurukyire atwere ne emom no na Daniel te sɛ wokurukyire atwere no ɔkɔ ne fie nso na ba nsoro dan mu mpoma ɛkyerɛ Yerusalem abuabue na ɔkɔtɔ ne nankro manim dakro mprensa na ɔbɔmpa yɛ daase ne Nyankopɔn anim sɛdeɛ na ɔyɛ no kane no ara ɛna marema yi bɛto a Daniel da ohunu no sɛ ɔrebisa adeɛ koto srɛ Nyankopɔn anim ɛna wɔtwe pini bɛka ɔhene emom no ho asɛm ɔhene anim sɛ wanhyɛ mmom sɛ onipa biara a obebisa onyame ana onipa biara ho ade bi adadiasen yi jiwo ɔhene ho no wɔde no bɛto agyata amena mu ɔhene bua sɛ asɛm no atim sɛdeɛ Media ne Persia mra a wɔnane ani no teɛ ɛna obua se ɔhene sɛ Daniel a ofiri Yuda atukafo mu no mmuwu ɔhene ne mmom a wahyɛ no na ɔsrɛ na de srɛ dakoro mprensa ɛna ɔhene te asɛm no ɛyɛ no yakɛse na osuae ne tirim Daniel ho sɛ ɔbɛgye no na ɔbɔ ɔmɔden ara kosi owiatɔbrɛ sɛ ɔbɛgye no ɛna marima no bɛto a ɔhene na ɔka kyerɛ ɔhene no sɛ ɔhene hunu sɛ ɛyɛ Media ne Persia mmara sɛ mmom ne ahyɛde biara a ɔhene ahyɛ no wɔnane ani ɛna ɔhene kama a ɔkɔfa Daniel bae na wɔtɔ ne twene agyata amena mu nso ɔhene bua se Daniel sɛ Onyankopɔn a wosom no daadaa no ɔno na ɔnye wo na wɔde ɔbo bi ba bɛtɔ amena no ano na ɔhene de ne petia ne na brempɔn petia sɔ ano na wansakyerɛ Daniel ho ade biara ɛna ɔhene kɔɔ na ban mu na odi abuada anadwo no nso wama wamfa ne mpenafoɔ no mu bi ama n'anim na n'ani soroe ɛna ɔhene sɔre ahemadakye a anim teteye no na ɔyɛ ntɛm kɔ agyata amena no ano na ɔbɛn amena no no ɔde awerɛhɔ ne teɛm frɛ Daniel ɔhene bua se Daniel sɛ Daniel Onyankopɔn te asefoɔ no ako a Onyankopɔn a wosom no daa no atumi agye wafiri agyata no anum anaa ɛna Daniel ne ɔhene no kasa sɛ ɔhene nyankwadaa me Nyankopɔn asoma ne bɔfoɔ ama no abɛmuamu a agyata no ano na wanya me hwee ɛsiane sɛ wahu me sɛ medi bem n'anim na wo ɔhene anim nso menyɛ bɔne biara ɛno na ɔhene bɔtɔɔ ne yam kɛse na ɔkaa sɛ wonyi Daniel firi amena no mu na woyi Daniel firi amena no mu baa soro na wɔahunu biribiara a ɛtii no ɛfiri sɛ ɔde ne ho too ne Nyankopɔn so na ɔhene kama wɔde mmarima a wɔtotoo Daniel no bae de wɔn begu agyata amena no mu wɔn ne wɔn mma ne wɔn yerenom na wɔnyɛ nnuru amena no aseɛ no agyata no faa wɔn so na wɔbobɔɔ wɔn nnompe nyinaa mu ɛna ɔhene Dario twerɛ kɔmaa aman nkurɔfoɔ ne kasahodoɔ nyinaa a wɔtete asase soɔ no nyinaa sɛ asomdwoe nɔɔso ma mo mehyɛ mmara sɛ maheman a medi so tumi nyinaa mu wɔmfɛre na wɔnsuro Daniel Nyankopɔn anim
na ɔno ne Onyankopɔn a ɔte aseɛ na ogyina hɔ daa. Na n'ahenni yɛ deɛ ɛnsɛe da, na ne tumi bɛtena hɔ akosi aseɛ. Ɔne deɛ oyie na ɔgyeɛ, na ɔyɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ ɔsoro ne asase soɔ. Ɔno na oyii Daniel agyata nsɛm. Na Daniel yi di yie Dario ahenni ase ne Persia ne Kores ahenni ase.